yebona nimio apenai Nyante shwa brabo yo Na de wudu ya no de eno ana betwa da bio Abrane wara bo Obra ye boyi yebona nimia so ete said de abo akokọ ehwehwe baabi atu no nkosua ubehunu se wode ne nan ehwete fom saa ansa na wanya baabi ato saa na abrabote obra ne de wabo enye de obi abo memo wakọ aba ba obra ne wa adwumadie so medin de abna nyanta ma memfa akwanya iso na memfa sida PSA emma aboafo a waso yasene ama ye de obra ne wa adwumadie tumi brew na otwe bia Pokufama Company Limited ya jumaku a wakofa enupapa edi aba adwa so ni nrobi ni Jerifantu mojadro ni nrobi ene Malenkoff aye ewadro tatahwe waboa so asene ukodra store bi emu a ubenya Pokufama enupa no bi ewo ho wo hwe meti amaye ya eye Auntie Ben hairstylist ono ena waye ti amame ubehu no stadium atare ehye ye chic collection owon kran East Legon eho na ubehu no chic na enne ewo mi dwumadie iso se de da bia yesiye no ye ni onipa bia wanya brabo musuahunu yie abra no epem na no so apem ni bi de ne hwe ho a no asori agina ho wa amana ba mu amu wode kakra saa ne nne nyankropon twedi ampon wode na bedru empempenso a wadui moma ye mfa nsembo enhia Mr. Boachi Yadom emosema What na fa akwoche wudwumadie mu a wote bre agi me kon Trangel P Ultra yaw no betu akọ usisi yaw ya hwese Trangel P Ultra nti akokra wadi mfinhie aduosia ne akire atumi akote fama fasika abra brand yete ho Trangel P Ultra magin kwa ebe sakutodwemu yaw painters, carpenters, anyone so a wutaye adwumadin beja wo bre no Trangel P Ultra nom pebenyankwa Etufon Pokufama Limited Fumeswa Fred 020-2055-089 Pokufama ya pomode faribine Kwa babium aba obrane wa dwumadie so mekai wo se ye wo Haps Coral e wo yentem ya monsema wo mu Afe University College of Management Studies ayedua se omo so wo ha nipa aba ha nyina ye mamu nyina akwa aba eba dwumadie so Mr. Boachi abrabo muti sei nyame adom ye gina ina so ye de nyame ase Mr. Boachi enne enipa bebre ubusa omo uya kra no na uko school we de na uka won kola bre ma obi wo kra wo se on kai hwe odi be 10 years na ukai so uka ka weni a omofra bre mu efri be sen na ukai efie be sen na obekai de oyeye wo mofra bre yo me da se me mofra bre bibia ne ho amenkai ukai bibia yes me kai bibia efri se abrabo no dwumadie na wodi na me ye kani pa bre pa wiase a me di kan sir so me mini kan a na me kan bi ya nipa nan a di kan ho wow yasem wabre abraham abran kasa ene nti nsem ni bi no ebi ya awere ho sem ene bi nso ene ye betie ni nyina wo ya bofra no ko school he na wote he wa wofo ne hwan me da wase ye wo me ekurase eko school wo ekurase ekurase ya tete ye wo me wo ekurase etete me wo ekurase eko school wo ekurase nti borofo no ye friend BBS just say you born bred and schools e wo ekurase BBS no so bet me a degree o you be so degree na ya wo ekurase na ye tete wo ekurase na wo school wo ekurase a wo life ye different sa pepe if you say abrabo bia unimbi fe wo school me ko school no samre na nte se nei ne ye kwa no pa ne awia eno nti bi wo ha wo poni school yi se wo ko afuom kwoto maame okay na wakọ akọfa wo bedidi honom afuom ho na wo ba wo di ja ana ase ne ma ne bi a aboro so a wo maame no
o pese o mu ko mu dwie no na wo de abafie wo ba ona ase nyina sa yemfuturo na wa hohoro na wa ba adwe wo de adwe ni nsuo no esa ye nku asra and this na ya ha na wa kra wo ba na wa fra se o hia nku adwe ni abo ni ya wi na wo de na de ntasuo no asa asra wo na sa life ni bi ho asem na ye ka no na me ye sa na me ko school de na me ni made pa enu nti me de me ko school nyina na me se me ye ni pakese e bia na wo teacher bi tie wa school be na wo ko me ko ye wo me wa kire nsua okay ye tete me wa kire nsua na me ko school wa chi school ti teacher be na wo kai no me teacher fo me kai wo me de me primary school master agre one na ye head teacher ansana Miss Dennis okay Mami bi anu nso wo kire yade okay enu free ho a madam Nyako me ka wo me nyina ho asana form 1 me ba me free primary 6 ba form 1 okay me wo teacher mensa or landings he say me wo master Oseyaw yeah ka wo me nyina wa ya pa ansana me se me nimade ni nti no na me fa adesia ni agoro na chese de ya na se na manim ni machi ni bi nti na abrobo bi a me bobia no na me hwede yie enu nti no me pass common trans me wi just a form 4 time na me common trans me city bi na me pass ye no na do di be ko school be ye den at the same time no so middle school leaving certificate ye form 4 no enu so me nya distinction wow enu nti media na me nim se me made ankasa nti me ni pakase na de me bo me tirim se me ko secondary school dia me ye medicine because me pese me ye doctor wow ade we nko ne nesi me ni so na ebra me wie form 4 no na fe common trans ne ba na pass ye na ye den che se me papa de me nkase minni no fi se na minni me papa okay na me ma me nso aye yarefo Mama in try one na enkoje nkrato ma ye ba ye beto adwumadi ni so emo akwa babio mbo brane wa adwumadi so na ye se ikotwa ye ho ba efise na Mr. Yabuachi Yadom na wakai bibi kakra na ahye na reho abrabo no de enafom o bi mo afa na ho gunu musa no kukuru hwe ase ukukura no ahwe ho ba wo hwe ho a broni see the downfall of a man is never the end of his life wo hwe ho a no asori no asa wo so hu biom no wagina wonan so migiri ye se wode ni saa na ode adu bebia wadui Mr. Buachi ye tuan komotwetwe ni so nti wo ka waka bedru se na wa pass common entrance ba na obi ani ho obeboa wo yo me da se ahana awere ho na sha ase no fi se wo wie school na office wunima de na afei wo pese wo ko eto aso na munya wo bia enu nti ma me starte secondary school ewo akire nsu secondary school as a chi school as a day student okay fi se ne sikani ho na me yo bia me ye somfo fi se bibia ni wiase a ebe ye meten enu nti na me ma me nua baba ko eware beza ewo akire nsu ya kwa okay na beza no me fa ne ye ne se me papa me nua panyi me wo fam bibia enu nti kwasiada na masini niema na ma ho prapra ne demu nyina to ne niema no yes ma me ko 3 years as day student and na wono so me first year no boa me ma me nya bursary nti na chese yi how na free me ma me so as bia me school fees na samne ni nyina mu no na chese bursary no de mitim de tua school fees no na massage adopa na me do me me da nti Monday to Friday me ko school a me me da de me chefu mu nko a sa wo ye adwuma me chese minima do ankasa wow ya mo ye sama Mr. Buachi me ye sure pa se ni party hayi bebre omunima do obi okra wo de sikan ma na ohun ba bi wo de sikan ne be hye Mr. Buachi ya de mo nsem bi o ma ti na wo kodo na wo de didi abra na me kodo eno na metimi de ato atade na samre no me do ni nyina so me sa akọ besen eboa besen na no besen no kwa ni sen besen se ukwa aso wosoro atigu form na wakwa boa no asesa osesa gu kantimo na de akosie baabi eno na
a dɔɔso a me de akɔm obi no watɔ na menya sika no de atena kan ma batepa abɛtɔ sɛ mpɛsɛ metɔ atade a wow me batepa dwa yedi ne yawo adanko a enti na kyɛ sɛ yɛpon school na ma batepa na no so ho na abetuma tɔ school no sɛ wo blue shirt o sɛ white shirt o sɛ ubetumi atɔ ahye everything enti we nyina mu no school no kokoduru hin me kɔya wie form 5 okay na me be wie form 5 no na me bra panyin na oyɛ director of academic and student affairs at Tech here in university. Some near friend Tech. Okay. And now, Oba ye kurum dako, and I make catch and say, Minim Kumase. And Nuntino, Kobob Wamenanka, my baby holidays one one, and Metime Kumase. Tabra no divie bezin. Fancy me this 16 plus 4, 20 years. Okay. Minim Kumase. Asama me kan yɛkyɛ sɛ yɛne yɛwo akurase yɛwo sir 20 good years na onim Kumasi David I nim kuro kɛse yɛ bi apart from Tepa and go so nti me life ni nyinaa no ɛwɔ wuram ɛno nti me sɛ wɔwɔ nom ne mmoa no way wow kyɛ sɛ na wo sɛ wo kɔte bɛse no wo kɔpɛ bɛse no ebu wɔ koro na wo gu so ɛsɛ me chase wɔ no no wanya bɛse nati ɛyɛ abrabɔ mu asɛm abana ɛno so firi hɔ a me sa akɔnwa fi sɛ saa mene no na baabi a New Montefoɔ ɛyɛ gold sɛsɛ money area ho nyinaa na nwa wɔ hɔ na wobɛyɛ dɛ na sika no wobɛfa no he nti mekɔnwa a na menim nwa no tu fi sɛ mepɛ sɛ meyɛ nwa adwane ɛno nti me deɛ ne sɛ menim nnwom to ɛno nti me organise nipa na metɔ nnwoma wɔ mu na ɔmu tu nwa no ma me wow ubeka nyum bia na woto tukitu abi kire enyum no obo je adofo time and afei na nampadu enu nti omo ye ma ne mema sa omu tuo no enu ane say oda unim se mini obi a meni daswa no odo kunya meju enu nti enu free ho na kyese menye bibi a me de support me ho sa mitimi konwai na kyese na besenso me brother ne baaye no ena me kan say me nim Kumase ntin kan pese ye ma kwan a me ba no ho wo Kumase no so enye problem se me nim ho nko ade ye ma kwan a me mra ti na kyerɛ sɛ obi a wote ye kurase ni a wonim Kumase ne ye se ye ma kwan a bra ka nko na ge ma kwan se na da no a ye ma kwan no a ade be chi mesema na if you say me be Kumase na saa mere no na bag kora me de niam begum so na me ni bi na emom na yenu frafrafo enwene boto bi ne friend have a sack okay saa mere no saa bana hunu di a enu bi na saa ne magum a wotwemu se ya na na sili na wo de ato achi saa ti eno na me de tena kam ebedu Kumase wow ti mbedu Kumase de o kire me baabi a meye nyina na enam se mako school kakra na minimum nti no me kɔ baabi a me kɔ na anye den efi se o kire me na me koduriye na hanso abrabɔ foforo sa akɔhyɛ ase wɔ ha efi se minua no na ɔyɛ director saa no ya ma ne fie na yɛn te boys quarters na metimu no wɔn so ne yiri eburuni dako na ne yiri no aya na yɛ nneɛma yɛ fi a gye sɛ wokɔgye washing powder ne free ne yiri no hɔ enti ne babroni akora Nancy zamane no wadi be 6-7 years and enti wo kɔna friend na ne kyɛ sɛ akora na kɔgye waka asɛm kɔna kyɛ no ɔde aba afɛ deɛ me kɔ da koro bi sɛ me kɔ akɔgye nneɛma yi me kɔ ya akora na sɛ ne maame ada na me sanye me bra no ba nwumere efia na wɔsa ɛna wo bɛyɛ dan na mso nka me bɛgye sɛ me na sɛ ne de bia yɛyɛ no ɛna wɔsɛ me yera da wo bɛha ne saa ade akyi kɔ akyere nsua Kumase kakra me beduru hayi tata no abedi Kumase be sen se sa mere na ya makwan ene kyese maba tu ba wadi be na otwe me di be na kyese mani aka metima nante makwa makom afo nkwanta stadium ti manhunu baabi kakra kakra wanya namfo so kakra manya namfo afede ye yese me sanko akura ase ei afei me namfo no a menya wo no na kyese ba ku fie to aye de so ne yan say next door neighbor mema nko a ye sorry a ye ngari ne adua ene aduane no was
wo free kwara se aduru ha na wo sa akọ achi no enko achi opamo a me yentena he ya good nti me namfo no je me se opamo ye se de a me ntena ha na kwara se de o ma me nko na che se me namfo no so na wo so mu ye business enu nti de koye ne se me wo secondary school no a me ye madwen se ye choose subject form 3 no minim de si ye wo mo select ye no me select science but listen by no na Daniel edimico business good edimico business na chese me economics commerce accounting no ne ade na am so okay na me good so French me ko na so am na me tu kwanko ba bia da enso French kasa bia na wa ka mentie na metim no wa cancel wow ti we na aye se ne sa de a me meka wo mu na wo mu adwuma no me mua wo mu fi se sa me no mu ye mienu pe na so wo mu tu kwan se wo mu kwa akra wo mu kofa ne ma na aka wo mu nku achese store na se yatumu na ye se ne sa de a me nkɔhye ho na me kɔ na mkɔji business na achese me rane ti na moton de ye kresi kire ne mu ne ade geishia milk nti ye se ne sa de a ye be fa esam na ene ye si kire ne bi de akɔma mfantefo ma no ɛwɔ Fantinu town asomase ene angona Fantinu town okay enu nti ne ye supply asichire esam edema ema no mum de topa no ndi na chese ye free ye provision a chemu ya sa beduru esam ene ye asichire nti one mintwa no one onamfofo no ye esa adwuma we na no mre be na wo wutimite wo me namfo no aye adwuma no a ekosi 1984 5 6 de koye ne se afi na chese ne ye gine ma no ewo regional office okay na ya che eduru ba bia no ase ne ma sesa no ne ye change nipa no okay enu nti de koye ne se mi ko hunu baba wa bi na wono ne store to ne papa store to aye de so eno de bia no wo ka kire me se me ne nkwa asore na me ka kire se me nkɔ efiri se bra ma bre no nyankopon ntemi mu a me da to me kansa yes honestly speaking abusiafo mo ma ye mfansi ya ya duru ba bia na Mr. Boachi adwene ne se nyame ntumi mmoa no ye kodan ye ho na ya ba ye ba be hwe se nyame tumi boa no ana se wantumi ammoa no ewiase nyina taidin asechire ne se yareboni bia ba yenya nyanu aduro coronavirus ajeudin ho asem na meken enti ba ho ban yie na ho hia magana man Facility Pro Management Service ya adwumaku a wo dwene wo ho enti nioma hodo a ebeboa amoaba ho ban free coronavirus yade hu nyina owo bi owo hand sanitizers ya ensaden mekire alcohol ahyemu mabe ya wo de besrasra won sa ho sanitizer spray so a wo de spray door handles owo Veronica bucket assistant so dada baby a wo de semna any tissue be hye nyina wo ho owo liquid soaps tissue nose mask hand gloves and afei infrared thermometer fidie no bi bribiara ebetimi aboa ama wako atia coronavirus yade yidie Facility Pro wo bi private hospitals companies any schools ahodo a mo pese mo ye general cleaning fumigation disinfection na mo senya nioma we nyina bitono enfre Facility Pro was 0267 929999 Facility Pro amma wajapade som mesama wakwa babium ba obrani wa adwumadi so eka wo sa aboafo a waso yasne bie eye Future Life Smart Food kope bi to entwan na nyare ansa na wape bi abo ho ban wo so ano na yade no amakora omunuane ne dɔɔso omo wo aduane we ho so wo se de sitie we ye zero smart food ema mo pese mo ye funu ye flat no flat tummy fo no mo pe Future Life zero smart food ni bi nto ebetimi aboa mo na de nya man kwa na pese ye fu ye flat o emema no so saa because ofuru no so a obo belt na akɔhye ho esa ema man no man say esa woni swag oh enti pe Future Life Smart Food to na entumi emwa Mr. Boachi ya du bra ko hia ababa wa na no se ene ne nkwa asore yo me da se ababa wa no eye me se meme nkwa asore na ena bra na ma bre ni ntino sa me nyina yankopon nim eye dan ni wotima be kan nyam se ma kire me se nyame be boa ma bra me bre se yi ma bre yi sa enu ntino otwetwe mia chei dako efia da bi ena wo se o mo ya asore nti meme enko na na onu ni sister ekunu ni sister panyin kunu ena ye sofo no na sa sofo no
no aka ne ho asam ma kyerɛ mfi sɛ wa ya akɔnkyene no wa ya akɔnkyene 1 year 8 months so from yes I woni die no 6 to 6 nko 1 year 8 months na woni aduane yɛsi kyerɛ ne nkyene ne makowom ɔne wɔnwenam okay ɛno nti wɔyɛ saa nti me ne no kɔ asɔre fiada no preaching a wɔde to form a wɔka yɛ ɛne abrabɔ mu nsɛm na wɔka yɛ no a no yɛpɔne yɛ nam ka kyerɛ ga no sɛ mɛba asɔre good na me de mo ho ma Awurade na mahwɛ ɛno nti no ma me bai me begye Awurade di that is the time I begye Awurade di in 1982 March ɛna mbɛyɛ Christian good na nti meyɛ Christian no na mabrabɔ mu nyinaa no de sɛ deɛ memfa me ho nto Awurade so ɛno nti na me kura nneɛma mmiɛnsa ɛbra mbɛyɛ Christian okay sɛ mɛdɔ Awurade medɔ Awurade na mede ho ato no so na matwɛn okay me fa saa 3 verses yi ɛna mede ayɛ fansa me platform okay wobɛdɔ Awurade ɛyɛ Romans 8:28 ade nyinaa di boa wɔn ɛma ne wie yie wɔn a yɛdɔ Awurade no wodɔ Awurade a ade nyinaa bɛdi aboa wo ne bɛwie wie deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ Psalm 125 verse 1 sɛ wɔn mu ɛde ho to Awurade soɔ no wɔn te sɛ Zion bepɔ esi hɔ na ehihim Jerusalem bepɔ nyinaa atwa ho ahyia and the third one Isaiah 40 verse 31 wow wɔn mu atwa Awurade no wɔn te sɛ aboa ɔkɔdeɛ yɛtu mirika na yɛmmerɛ yɛnante ne yɛmpaaba na sɛ de wusi keka Bible verses deɛ wadi sɔfo kakra kyerɛ sɛ na meka kyerɛ wo sɛ me wura mu no me wura bibi mu a mede me ho wura mu ɛno nti me wura mu sɔfo no fast no obi a me wɔ akura sɛ deɛ mepɛ aduane paa but me bɛto sɔfo no na fast no wayɛ no ɛbɔ mu birim nti me fasting sɛ ɔso ne mbɛyɛ woboa woyɛ adeɛ meyɛ adeɛ nkasa fi sɛ sɔfo no no fast for 20 months and to me so metimi tena ase a 3 months no food good ɛno nti ɛboa me spiritually and physically honam ne honhom nyinaa nti afei me tɛne sɛ ne mɛka nyamsɛm na ama onyankopɔn aboa me fi sɛ me hyɛ aseɛ no na menim Awurade na me bɛhu Awurade me de yɛ challenge sɛ okay ma bɛhu Awurade tie no so deɛ ni menya nti ama me sua Bible noa de akɔnkyene saa nti me wontim mu sam kɔkyen bia wɔ Bible mu a ansa no baba gu m'ani so sɛ screen bi te sɛ me hwɛ bibi wɔ TV so no ɛboa me paa ɛno na nam mu a kyerɛ sɛ ɛkɔduru baabi na afei manyɛ 30 years nti me free 29 years ekɔ no na ma yɛ madwen sɛ sɔfo no sɛ ɛsɛ me wareyɛ nti me yɛn sɛ ne mɛware a mɛware me kurom ni ɛfiri sɛ na me pɛ sɛ mɛware me kurom ni nkyen sɛ mɛware wɔ baabi firi baabi ɛsɛ akyerɛ nso ani na wo kan na ɛsɛ akyerɛ nso ani na me kan ɛno nti no me konya akyerɛ nso ani no okay nanso ankɔ yi kyerɛ sɛ ekoduru baabi na kyerɛ sɛ adwuma yɛyɛ no na adwuma no aba fam na ma so mpɛ hia ɛno nti no adwuma no ba ɛnyɛ ma nyina ma bi oh ne dodoɔ no deɛ saa ne yɛka no ɛdza ɛnyɛma mu yɛ den no ɛnyɛma mu yɛ den ɔbɛɛ si mpɛ hia ɛno nti mani hunu yɛ no na kyerɛ sɛ ɔbaa no koraa no sɛ waware oh nti kyerɛ sɛ mmea deɛ menim sɛ mene na wɔ hɔ nso sɛ na waware ɛna kyerɛ sɛ metwa asoɔ no a na ɛwɔ mu ɛna mede anyamesɛm yi nyamesɛm na ɔka sɛ kura Bible de kɔ ana sɛ woyɛ ne sɛ Bible nneɛma no nyinaa so wɔ me tirim me no to sɛ anyamesɛm metuma ka kyerɛ no metuma close to 1000 verses me use Bible baabi no korɛ na mpɛsɛ me hu sɛ na bia woyɛ don broadcast bia wo sɔre ahomakye na wo preacher na wo kɔ obi nkyɛn no me kɔ obi nkyɛn a na me ka Awurade asɛm kyerɛ no ɛwɔ magazine na me ka nyamesɛm no a kɔ animu na sɔfo no a me kɔtɔ no wɔn nso bɛfa me yɛ sɛ ne ba ɛno nti no sɔfo no minim ka nti sɔfo no kɔ baabi a me anam saa de ne kɔ asɔre no yɛ bibia me anam yɛ ɛno nti no mmeranteɛ ne mbabaawa asɛ bi a wɔn awura nyame mu aso wɔn adwene yɛ wɔn sɛ dabere obi wɔ asɔre mu na ɛsɛ sɛ wɔboa no me mamfa saa adwene nkyɛn mitiri mu da sɛ obi wɔ asɔre mu na wɔn boa me no Nyankopɔn ne me boafoɔ nti saa abere na woka nyamsɛm na deɛ na wo saa yɛ ka ho saa me ka nyamsɛm no sɛ sɔfo no hɔ wɔn ma yɛ sɛ ba nti ne fie na me didie anɔpa me bɛto no wie a na me kɔ magazine da bibia ni hɔ no na makɔ ka nyamsɛm kakra na maba
ye be ba no ya no aduane ne madibi anwumere ne asa no aduane ne madibi nti ye den na ne wa be ye nti no ewo mu no na me anyamsemu no na me koto ma me ba kwa ya me kan anyamsemu a na akire me sa ko ba bia na ma sa beto no no otonton enyadoa ne kontomire konsusa ne banchene bode ne bi o table so na maame bi so ye container eto ano so na maame no na wonso free ye kuromu ekwa so abeso antimi hu na ye kurom na maame na oton nyadoa ne ye ne ka kire me se na waware na me se da bi samna bna na oba girl kakra bi e frɛ no da akwa na wo ya wo no kora asesa che se ne tenten ne na ho fe nyina ana wo sesa da akwa anware ya kamdo be ma no na emom no ababa bu osoro ha wonim no me yenko na me nko kan kire ne se ohodwo onware entino esa wo no wanu monyum ne nkrofo na epem oba ma waware dabi o eye esu bia wo hu wo mimu nyamisu na wo hu wo mimu no yes ma me say me kan say hey abana ja wasa o ya dia o is that vibes no wo na say wuti ya minim kasa enu nti se maka kire oba asa me pe no de say nya de easy yes etu ko hwe ababa wa enu nti no ababa no emi ni da ti ma me no da ko no se na wo ba na ba kanyam sem wi a ye be ko ho nti woni nyina na tifie na me ko anopa ene wose yenkwai ene ye koye ti ye koye na ababa wa na ye bo punu mu obi yen wode ntoma ase o mo living room na chese woda ntoma no so nti ye na no osore ye na ye chi ano ene ma me ne se ene de o ho ne baaye no wose ya dan ene o so me bani na ne hodwo osuro nyame na woni yire enu nti no me de ne ba na sa wo be wa no a ware no asem ma me ne kan ye ni nti ne chese ba bia e de se ne onyankopon no aye lie ama wo ma me na kwa wie lie wa wie ni nyina aye na ye ho na ye nkotie Habs Choral na ye mra ye ba ye beto adwumadie no so obra Trino
Eguso ene Mr. Yaobuachi Yadom na twetwen komo Harps Choral ena omoto adom wo hwim ema yen no adom wo wiem o ehan pie ewo mununkum achi ti se wo bo abrabo no na eye kokuruhwi ase a eye ma wabamu mu sanse ne ohwe Israel so no ontonko ena wada Mr. Yaobuachi now back to obana no asekete wo ho no yetio yo me da say Obano yakoye ni yakoto no busa ya me maame no ana maame na me ne koye ne bo amane no na o se papa ne hodwo osuro nyame eno nti ware no eno nti eyesa no ye de to nanimu na ni sister panyini ho ma ono so na meni no a yekurum no eno nti no wo ye ne se ne e wo ha ya memra na me metie okay ti me baba ko me ba mienu na che se aye yenuano ma style ya so be ka kire say ane won Canada na wo ma wo basa na wo basa na oba no opebibi kakra ma odi oh woni me ye kama che say mi hunu no nso me de mi hunu no a me do no yie yes che say me do no ankasa fi say na no ho ye me fe so kama wow fi say oh wo hunu a kama pa aye wo ha si e pon na so wo hia na abohu say yes kama anti Olivia de me hunu no me kama sem nyina kire no na me saka kire ne say me de sese ma fa urade aye mani da aso enu nti no me nsuru bibia na bibia so nhame wa brabom se me wo bie se me ni bie bibia nhame na emum no me wa urade no nko ade me wade nyina wono so ka say okay enye problem wono so wo pe bema ono wo suro nyame enu nti no ote ho no odwene ne ho na emum nyamesuro ni di a obeware na wo se yentwe ma na ma memra ne ma mema yodom ko kire no sa ne ba me so direct ye to ni papa ho na ye ne ho ade na samre no nanam san me ye adwuma asore nti me asore na ye awade no ho bibia tua ma me if you say yes na dwumadi am di ma asore me sa ye sofo wa asore no mu bibia no me na me ye enti no me ka kosi se me hunu no na ma ware no ye ware 24th October 1989 enu enti no afi October yi ne ye ware ye ne 30 years ye monsen Mfie aduasa na ye wo manum to hwe me nsa se ya so o hwe nsa se ya wo hunu san won say ai ebi etia no on sensa no de wane de etia no nanche no enan e wa ha na ba ko wa ha ne bo anti say man na be ma ba ko ana man nai be ma ba ko entino ye na mani so ade hu na ekura me nkura benim ni nyina no na me nyem se me pesa me ka me ye doctor na mentima anye enu ntino me ba bia e be ye medicine wow ti me ne wo ya wo num enum na ya wo no de odi kan e ye midwife wow de otoso mienu e ye medical doctor de otoso miensa e ye medical student wow de otoso 9 e ye medical student aka last one no ono ene won ko medicine mu a ana pharmacy a wo se wo nyina ye medicine de asemba yenye obi mane nka to ono mom de obeye lawyer ya mo nsema Sabo achewa ya die eno ntino se ba medicine famu a mikura nipa nan eba mbremu so a eba bremu a mikura nipa num na medicine mu no yekura nipa enan wow na me yire no ye oboafo ankasa sanka men nyina ete so ono a ka Ghana any problem wow me maame ne papa nyina awu
enu nti ono na meda ye me maame me papa na wadi nyina me bibia na chese mene no ayese nua efi se emire bi ni yetu kwan ko Togo ekofa neema on se awarefo entan enkokwan so na so obi ko Togo no oni ni kunu na ekwa Togo fo no kura ne ye umwanwa anu nti no se wokọ no odi neema no a ye de mbobo na me de French bo eso di ano a me de ye na efo nti me ane ne to aso koya woni me se enam saa no awonkofa na ye mienu ne ye woni nti no Togo fo ma ne bi omuton neema no om di firi yen wow nti ye ton neema no a no ma me ye bebere aka ho ne ye de aba Ghana ye ton wi a ya te mfa so no ne ya sa akotu aka ekoni mu a koduru ba bi se abrabono wase ya oji se otu kwan say sa mi tu kwan akontu yeso de me ne ma ye ready dada na nso ahombo no nson enu nti be wura be fufurum ene ye kura ye ko wura se na ne maame ede ensa free hakosire mu a oba na ode na maba ene ne maame no so je se ne sa de ye nyensa ne bi nti abra me ni menyam so mi nyina ede mi ko wura se me ye gin ene brandy plus snap Sata na da so ekwa asoro. Ye na da so kwa asoro. Na ne ma so ne nkọ. Nti enye sika kakra pe. Ena me yire ka se ena agi se otu kwan. Ena mano ena me kopie e wo UK. Wow. Nti me kotena London ana UK for over 10 years. Ne mum o kona ma wo say. Me kono ne yawo 4. Na me 4th one na onyem na me koye. Okay. Nti me koye no me ko sua me sister na me kotena ekurase ni dia won se uduru kurumu a sela wo preso be ko ekurase ti me ko UK no na me te ekurase na aya ne nipa bebra adwunu yom se utuko ana se otikuru kase mu ana abobo bra eno nti me ko ekurase no bo so mi sika me gye no no de otikurumu no onya bi sa eno nti me tena ha na unim nyamsuro ne niam e wo mu ni nti a sofo dwuma ni nti no kurum ho no me ni nkrata so ne ya chi obi a me na me kodi asam no wo police man wow eno nti UK kura me tena mu pa e Telford. Okay. Telford or West Midlands. Ufri Birmingham. Na wotera Overhampton. No wakosi M54 no so. E do bokọ. Na kuronum no. Me sai organize prayer meetings. Inti me ne da bia ye bompaye. Okay. If you say ukọ abrochire no. Yes, me kwa abrochire. Apart from sa prayer meetings na adwuma ben na wo ye. Me kwa abrochire ne de. Still na wo pipeline mu say me pese. Ka me ye medicine no na menti minute no me wura mu se meka koye hospital adwuma ntina me ye hospital adwuma oh okay me sa am ye train me as FK assistant ka me be ko nursing school na me ni nkrata enam so ana de mpai boys no lawyer bi frame say me pe krata me mena magi bi free oh anu ntini nu nyina e kire say aya fa wo wire nyina wo de fa sha awurade mu enti bi nyankrata a metimi di bafie ekoba wantua hwe david enti mni ben na obetena fie kura enu enti no me coin first yana na befa me yere visa mi hunu se akontuyo se oyere ka ho a wo make chance wo nko a is true ye calculate ni ma bi nti abana bro kire ni ye adwuma pa na me yere de oye boafo on se medical aka oye adwuma 17 hours me ye out of 24 no oye 17 me ye 16 wow ono kra ye more hours che na me adwuma na me ye na e den che ono no de enu nti no ono timi ye 17 okay nti ye de hu si hu se sabre na nkra nan no mo we nkra ni nan ye je wo nyina wo Ghana ha ne maame na hwe wo mu okay nti ono de ono ba no na me nso ma ba fie because me nya paper nti na me me ba fie na me ba na ye wa asase dada me be kɔ no eno nti ye nse ene ye nya sika ye ntwa blocks ne ye nsi dan eno nti me ba be twa blocks no ena me ma ono ba Ghana ena osa be hwe nkora no fi se na wo hwe akora de eduru ba bi me se me hia akora no report ye the terminal report no ba ya nkora no nya de me busa ya wasa na se wo hwe position akora no watu obi na internet ya say enkoyie na wasa ye nia ye behwe enu ntino akoso amachire say adwuma na ye no abena for 10 months na ye kura 36,000 pounds wow ya monsem enu ntino
A bus and a send your sadia, you better enter into transport. Me to articulators too, DAF 95 barco, man deserve barco, tipper truck barco, and I'm a tall VIP bus CB 2. Say, oh my head. Now, Miss top private car home say, on Siaka, na on fan and hear you man on name crying. Na a woman or catch them saying a sadia, mimrefie. Na a beboa. Ti Mrs. Simon near my semi coffee no woman and will be entiasia. A who coffee, I say, I'm a cop. If you say, Fidi Haya, the Chinan. Nti na minim se niema ya to de driver for no boa ya metimako na me beduru ye na bana driver for na amoa yen eno nti buses articulators bibia ye toning ye toning ye neche ska aka yen sem no nesua na ene ye saade a me nkwa aburuchire biem na me waka kofa niema wa aburuchire nti ye chine ho she say wudiri Europe apart from Eastern Europe yeah fa say Poland ne Czech Republic no any other European countries, no? So we free Spain, Portugal, Belgium, Switzerland, Italy, France, Germany. Gurubian who minimum so. Ye nanti yan kasankasa. Minimi yiri baby ko bi yemi no ne yakro. Wow. Enuntino ya me koduru se sika no ye kofa ne ma we ba na nkoyie ne akofa ne ma we ba na nkoyie ne akofa ne ma we ba na nkoyie afei na chese India and afei Malaysia. Wakọ Hong Kong nyema ye kofa ba saa na nkoyie. Enkoye chese wo de ba nipa to muntua na afi wo da ka na wo de police ya nsam na ye bebrebe ena ye ko fa last one ena me ko Malaysia me ko fa anwa na anwa no mu buroni ne ka kire me say wo mo sister company wo South Africa na Malaysia ho de kwa anwa enu nti no se ba ye transshipment kura wo Brazil sa e beduru ha na ache enu nti me ko South Africa ena e ba ene ye se sa de a you be South Africa or mine will be a back so or send invitation about Yakoje visa. And after yes, you be call. Yes, you be call the any never corner. Abana was share so 1 year back call ya give visa on so agene the if is no call that. Yani ban ho so ye free phone and go. Say what call and na me yes no be what to compare there obi ko ja we are ya aburuchire ne kro de won ko da ene wo se me nko da na wo ko da de ukura visa so ndi hu ne de an ko dinga me na kame ko ran bi be bom some na business so no rise akoduru say me ye regional chairman for Ghana National Chamber of Commerce nti program binti ma nko bi ene wo ko e no na chese afi no mu install machines no for oil no enu nti no wo ye nse o na de bia na afa yeso ye fa nkora aduane UK ne France nyina nkora aduane ne ye fa ena ye ya no se ne sade a ma me fa nkomu obi na omoa na nkora aduane fa bi ko afedi e nipa odin koma no wo mu warehouse warehouse no nkomu kura ne ma 26,000 pieces different items different products and 26,000 wow enu nti warehouse no se wo free ha wo de be kwa te se wo duru electricity for no ho factory no kwa nti o mo kire ye niema na o fa nkora aduane de baaye o de baaye na chese ye sika sua nti man fa full container abarabo no nsema bia no no container yin na da so o mu mfiri bi ye ni mo bi ya nti wonti mi mfiriw ene ye de baaye na ya ton first one na ya je sika na ya sa akọ second time nti ye ko ye no ene no nso ye sa fa niema no a nti the third one ene o ko yare ye oyire me yere ko yare e was South Africa na sa me no yare wa ha 1 2 na che say o complain ne ye fro ye ko hospital o mo say e fibroid mo ntwen na be ko ye be ye no operation na mo de mo ntwen mani nyira nsa sa na nya no a oduru South Africa na yare no ko baa no ye diagnose South Africa so de je say wo a wo nko order say wo wura South Africa na wura hospital I'm telling you say Ghana dey me hospital bia it is sir no ye treat correct anti na enyem won asem panyimfo no ho no mo kom sir anu nti no ye ni share machine mo buy no na ya diagnose okun say owo kidney stones ekum ma pa afiko e man benzu no ana owo osa ahodo 4 ka ho anu nti yes ana che say aduane na ye de mamina di the doctor no man future life eye aduane a moton say yes aha na ma future life e ba Ghana ha wow future life na ye de man no na wo hwe Ghana ni a
Kurom ha obi anim say okọ hospital she etwere nuru ya ama wo. Was doctor we here was no na die na beboa wo. Ti so wa ma na duro ma na aduane. Was no munsuo na die aduane. To oba ya na aduane no odi bia omugya na kwa ma ne baaye. To omugya na kwa ma ne baaye mi hia na airport. Ye ko hwe na che say aduane ya me na di awo mom se say bi kan no de baaye. Nti odi aduane ye no ena ye say omsa ma ye report say aya ye fa nko kire doctor. Ye ko ye de ko kire doctor. Ena doctor no mind another report yen ko ye lab ni yen hwe say etesen na ye di aduane odi aduane ye ko lab no on fa report no nko a na yem hyehye no asa wa hwe na e ko ka bibi na say wo de me fa nko na ye bom mpaya nso de abana ye bubi yi sane ye de mpaya na ye de lab report ko ye de ko ye a mo ti am say wow and ye me nyina disappear. Wow. Just like that. Yes, kidney stones, you know. I say, I. One no madrobia. Future life. Adriani we ya. Future life, yeah. You want some near you. Na. Me say no. Any yes, I did Adriani. You pesi who moon. Penny force up say. Who near maybe more. Domusco. Any idea Adriani na. Me fear the 2 no. Or ye pharmacist. And I'm saying, you fan coach no no more. Emi ye hwese ya na se no kura do ware o yare che me yere no je se ono so wo indigestion problem ne heartburn na wanu neurosa na pharmacist e de e duro na wo be ka che no onim wanu ma enko nti onu sumie nko a etwere no ye be 5 nti abiri bia wo twere sumie si ya na wada ti already ya hwe ya na okunu se ne aduane be boa no e no sha se ye ni wo di bie eni wo di bie nti kwasi ara no ka kire na yire se ene de aya ye ngofufuo ye nya benkwan no sa ti na yire ye no nwanwa but ni kunu nti wanka asem bia wo ye aduani wo modidi awie otete ho afemu ada na cha se ye no nwanwa nti ade echi ye no ka kire na yire se aduani ni good pa no nso ni bi na na oba na dwene ye ne se wono so kura no o ne menopause and feel say on menstruate enu nti won so di aduani ni odi kuro odi future life no dako ose wo basa okodan ka bi wabu akwa oba na ne yefon musamfron no ose no minim teacher ni bi wo ya santo nti mma ne nko ene okoye na eni me si ho de te se obridi ani obridi sa ba bibre oba na nko atwa bra yes say 3 years on menstruate da ti na dwene ye ne se on menopause nsanya ne noa afedi oba ya no fere ni kunu na ni kunu ka chense hwe aduane noa ti anwumre na ni kunu beka kire me se aduane me mfa bebiri mra na bebo ni pa nkasa na o kan story nyina kire yen na ye se na saade ya me kura me visa de me mo meko na ma me ko South Africa ko fa future life for the buy ko fa future life e de abebie e de abepie o man mu the future life na me ko ye no kire se no mu ahodo nti me to me bo ase e di future life original no de me yiri di bia no me ko mu on high protein nti na me di we na e kira na mate fofora na me di ade e kira na mate fofora na me di me pese me hwani nyina na me de ba mi kuro mu a e ba buo nipa ade ntira de na wo mi mu no me pese me enter into medicine no na apomudini hu hia me if you say nipa mobbo se ne me mebbo no na enipa yare da dem e wo mi kuro mu a kire se na ha adwen enu nti future life de e ba se yade bia ha wo bia e se wudi oh, we can now check it on internet so I say 172. Yeah. In the future life there, any yade abetima bodini or ban also menstruate. Udi future life ube bleed profusely. And our face so pains before menstruation. Make him know what yet in and come to seek abema. Last crowd, yeah, me one is obi catch me said that ne bawo tre fit. With the future life of Diana Manuko no cre. Oh, abana fit a crowd here fat on chain. Where? Fit. Me say mema no ya mera no mema na ya mera no me my future life original na wudi 3 days so be imagine so yeah man sam I say I grow here then no so na dey sakwantufo program na here de afa ne do future life ni mo ankasa future life no eye aduane na sa ye aduro wudidie no na wo ye ho aduro eno ho asem no ka ne me ametie bi di ho adanse bi na mom ye se ka akobu ye gire konfo anum to no a akirechire mu a na eye sa na tie misa wache
ye di akira ye beka saa se obi ehwe saa dwumadi esisi ya abrabo mu suahu na wanyan ene mpempenso a wabedure afutuo ben na de be manipa kro yo me da se kire se wo sha on se me sha se me ka cho se ma abrabo mu de enipa ye mo bo pa nka wiase no me ka ho saa nanso se me sha se no na me nim awurade a life without Christ and life with Christ abraba Kristo nka ho and abraba Kristo ka ho on se me kasa mu nyina no me ma obi adini so obi aboa me debi yes me sa na abraba ne te Galatians chapter 1 verse 1 Paul emfiri nipa na nam nipa bia so ti me de me fam sense me bo say me busu ani bia aboa me obi amoa me apart from awurade ko fa awurade ye woni da so Jeremiah chapter 17 verse 7 enhira no nipa wo de awurade aye na ni da so wo de sa nipa no ana obi bia be ye yie mimi ni obia enti mimi kwa asori na me ko ba bia mpa ya me bone se enipa no kota besa da so bra ko na woni obia o na de ya na se wo se so obofo no ba hunsuo no a wonye obi na wasa na kotu sa obi na de wo adwene ya wasa wo ofa bi wo papa bi mimi de mini bi me wo awurade ne se ni ntino ehu bi ani akire na future life de me kan fo se ekwan ya nam so de ba ye no so ehuna me manya ne se abrabom ni pa bre nanso se wan fa Kristo anka wa brabo no ho dia there is no way you can make it me kwa buru chire na Kristo ka ho nti abna me de kura me wo mu enne kura bo mi di na ba adwuma ye de be ma ho firi se man kwa yem ho basa basa ebinim kwai emai bi ko na ewia cosmetics e wo supermarket na police chesi wo mo yetimi pa chief enipa wo fie wo nyina na ebi wo ma bagana on bibia wo ye bia no ma Kristo mrem na se Kristo bo abara bo mu dia there's no way ebeji enye yesai msabache o se Kristo de se de wo kan ye nyina wo ho ma ye ono ne obuafo se me ka se bonipa ba ko pe bidin a wadwuma ye mu wanam ntu a wutu ye ne ba bia wabedui Kristo wo ho ma ono na aboa ono kura na kura wo nkwa but we de me kan nipa afem nipa be na aboa wo abrabo mu yo abrame da se me kan nipa pa aboa ma abrabo mu ya me yere nkwa yes aya me yire nkwa sani Auntie Olivia good me yire nkwa good enu ti o company no a ya Bolivia Enterprise na je se chire mai ya boache ya dom eni Olivia ya Bolivia e mo nse eti di asem na wo catch Auntie Olivia sister asem me catch Auntie Olivia ne say ya sha ase do ye ho ye nko so ntra se no ye ho yes ko pem say onyankopon obefree Nzaboache ye da se say ye to nsa frɛ wo wan poputi na obaye na nso so suahu na wanya na brabo mu no wo ne yen abeche ye da se gidi ye se ye ntie ne tie akeke na mom ye de bibebo ye ntoma no na ye so ye de atu anamon e wo bra ye boyi mu ye da se bebre se obaye nyame nhira wo nhira ye bonanimio abenai nyante shwa brabo yo na de wudua no de eno ana betwa da bio abrane wara bo miampa chebenti tutu ona mosie na dati obi ahwe suya o binie abrane warabo abrane boyo ye bonanimio abenai nyante shwa brabo yo na de wudua no de eno ana betwa da bio abrane wara